Breso samuma edikan. Ti dunkron. Na ye achiri no. Amonfo hene Nahas wi. Na ne babedi nade. Ena David kan say, Meje Nahas ba Hanun adoye. Na naja jeme adoye. Na David suma abofo say won koma no hyeden na janti. Na David nko anu simu ko Amonfo asase so ko Hanun nchen. Se orekoma no hyeden. Ena Amonfo asafo hene ka kire Hanun se, Wajani na David di wanim na enti wasuma wo nchen hyeden mafo yi. Enye asase sumu pepei ne nibutuo ne nsranti na ne nko aba wo nchen yi. Ena Hanun fa David nko ano. Na oyi won. Na otwitwa won tade mu fafa. Di beduru won srechire. Na ogya won kwan. Na oba beka marima no ho asem kire David. Ena osoma kwahia won. Efiri se wasopa marima no para. Na ohene ka kire won se, Montena Jericho kosisa mo bodwe sebefuo. Ansa na mwasane aba. Na Amonfo no hunu se won ho abon David no. Hanun ni Amonfo de dwetikese apem soma ma wode kwaje Mesopotamia ni Maaka Syria ni Sobante asenam ni aponkosotifo Adom na waje ntiasenam mpem aduasa mienu ni Maaka hene ni ne man Adom na oba bekire nsraban Mediba anim na Amonfo no nso firi won kuro mu boaboa wo ano ba akono ho na David tie no osuma Yoab ni nomarima dom no nyina akoe na Amonfo ni Fredi na obebae dom no mu kuro no punano na ahemfo a obae no won ku di petem na Yoab hunu se edom no ani kire no so na anim ni na kiri no oyi Israel mu mrantie nyina na obae wo mu kosi Asiriafo na edom no nkaye no wode won hye ni nua Abisai nsam na obae mu kosi Amonfo no na oka se Syria fo ye den sene mia bra beboa me na se Ammonfo ye den sene wo a meba ma beboa wo hye wo ho den na ma ye ho nya den ma ye man ni ye Nyankopon kuro na Awurade de ope na onyo. Na Yoab ni edom a ka ne ho no twepini Syria fo anim bene won koe na ogui won anim na Ammonfo no hunu se Syria fo aguo no won su gui ni nua Abisai nim kohyene kuro no mu na Yoab sane ba Jerusalem na Syriafo no hunu se wagu wo Israel nim no osuma abofo kopon Syriafo a owo asuoja no bai na Hadadesa sahene Sofak di won anim na obeka kire David no okoboa Israel nyina no kotwa Jordan na okoto won twa won sumpasua na David yire edom no mu se orekohia Syriafo no ne won ako na wone no koe na Syriafo agui Israel nim na David kunkum Syriafo mu ntiase namfo mpem so ni anamomufo mpem aduanan na okum osahene Sofak nso na Hadadesa nko ahunu se wagu wo Israel nim no wone David ye asomdwe apam na osom no na Syriafo ampese oboa Amonfo no bio